da edi amount enumere ensem titira ebedi kaseburu makotini bi anesem ene Ghana mampeni John Dramani Mahama etimi apaw eye big push eye dwumade ne ho ntoma ne nyane so babeboa ama kwanye akwanka o me no kirem se yanka nkyere o ma Ghana nyina se mantam mako dunsia no obi abenya big push agenda no obi abenya mu echefa wo manyim Omampani John Dramani Mahama edi abetuja echemu se yade oman Ghana yeba betu oyo ewo miamia bebre no beboa ma otidatro muntabem ewo ye third quarter ewo 2026 ebebo hwi akopie mu ewo tifede mantembo ne eye adusuafo a wono mko school at Tamale Technical University wono makwa akoyo ye kire echire msinema bi koso school mo no ma enkuntabo anya dwuma chese bibia basa potudwuma nkoso ntoma akwa madwuna mekese no basa ya kwasoma school fo no bia pra ye de mu kirimo ebesom enumrei bon opogiri eye mmebunu no abomodin ama yetema development company for enane duonu ba koso momodin no mo hwese se ho tokwa na omoko no omubejan eriba ko piem osuhum krabo ko tampotem ho no amekese de ade hia wono wona nkese wono mo de ya kwantu kase festival de by mo de san ma no mu kiremu se ebeboa mo maka kuro na bom eme mo firi kuro mo ko achichiri me eye amiam ya hodo no motuma befia beboa emempuntu akoso wona nkese a eno no ewo suhum krabo ko ta mensin mo ewapie matamnim Ghana Catholic Bishops conference at the Abeto Mampeni John Dramani Mahama and him say on Momodiano declare state of emergency ewa brunch in training nase emfa galamse no ho. Sasuna Chief Executive Officer Edema Amagashi Heba and Spiritual Center Apostle Dr. Samuel Amagashi de smart to do him say yen kan kira Ghana for say yen sua bibi emfa sante amamra make say asante mada form no Ghana fo nsua bibiri pa na fi sabe empenifo se owura free ukrom hina ban a aya wogira wadwabo ase Haruna Idrisu edin sema betuja echemu se ye bokontokwa ekoso wo honum no sroma na momomode na momasumdue enye ejuma ensam no pi na ka ho na yede beso mo se oman adwuma kasebo de ro ha eni nsia echiripo enkron kasa fidie so ne ka mo se DLFM Callers Association ko ni yekuo bi a emu odin ni mu ode pa na mo se yenkan ncho se ba pada Lumba wanya ne ba bi kro ni ku ahodo no wode mudim tintima ya infact omo de mu soronko kura fa ho beka ye ho ne nyira ye mo ne papa ne nyomo to ne dwumadi ahodo ne radio station no ye nta akire ne man konkan emfa amayo mu kirem se kuo no enkura bata bi wa mo no na bi so man Ghana muti wo ba e beje wo feso ne nyina bo moden ataye papa dwumadi ahodo akire frempenifu ahomatrufo eso 0538 865 393 0538 865 393 say homra ne say ye foto tibra ne nyina ye foto na ye fa mo odom Open Supapa FDA Agyei Tumaye e de mani peduandia na ye Lumba Supanti bomodi ama wonsanka ye Lumba Supani bi upe bi afrempenifo e wo 0555 274 757 ana 0577 475 343 okodan suma ne important madam abanyamiche e ye so distributor wo honom or adjacent e ye Lumba spot e ya Pietus Lane freno e wo 0557 349 401 Mama Vic ewo Franco Sports or adjacent to Ninase Washing Bay freno ewo 0500 680 783 Bra Kwame ewo da Akuman Circle Station Obayadom Choba Fra Bra Kwame ewo 0244 094 793 Madam Edith Kusi ewo Dowenyo wo Opsi Central University freno ewo 0246 601 004 and 0266 400 215. Akenka for yes nkwadwa besuma numbre no edi amejeso eye wo wofa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi mene Adjoa Agyei Sikapa ye da ye ho ye ba ye de kasebo no enchire mankasa ebesomo DL News. Wadama ebana nsempatie amamu nsem dia kase yebode hinta nyina aha ne pa hontama DLFM 106.9 kase yebono nie aha ne nyina yetie yemamo akwaba afi yemfa kasebo no echiremo efa ensomum Ghana mampeni John Dramani Mahama ne dua yada ede enidaso nsem ede ato oman Ghana de hie nyina nim ese wesere won mada wamomodea na omunya na apan mu gidi firi se wabon ho made ne hyepa gu akwamoman ye bekọ ye nim ye pa
ewo empuntum na Ghana man pani kasem no chire mu sem oman Ghana man tema hodo ne mensina hodo nyina no na aba ne dwumedi hodo bi apa no ne ya big push eye infrastructure program eboa pa ma oman Ghana yetimi atete yakoba mu mpuntu dwumadie mu aboa titu ne yakwan mu no ne ma yetumi akwanka ba man so yetimi akwanka ne pa wo mpuntu mu odi se de tudwa ewo ne brade ebobo suma yum de toso dunsia emfempem mienu ne adunu enu mu no de nsem de tudwa na Ghana man pani kasem no chire mu sem eye big push eye program ode pa no eba beboa pa Emma yesikasem etumi akonkan ma mensini ene mantam no obi atumi anyam mfaso Ghana man pani chire mu sem ena mo say big push agenda no titru no ebehwe ya kwan ahodo so akwan ahodo atete apansam awie sem akuna do mensini ene mantam no be besiesie pa mpunto etumi akoso Ghana man pani decide to dwa emra wodom epaw eye dwumade we ho ewo afienya ene wonkrabo pre mantam na Ghana man pani chire mu sem dwumade we no ode pa na be boa pa wa my Ghana yakwa ni mu yipa ya kwantempo ahodo nyina so ma my Ghana yatimi akoya ni mu yipa Ghana man pani chire mu yanka ncha Ghana de hye se be boa pa ma mensina hinkura ahodo ni nyina no baba no homo den se ne yefi akra ekokumase ene yefi tamere ekomia ahodo nyina kwantempo ne bada so se kama yagusu se tom ne ekota papa bi ebe boa ma obi tu kwan akodi dwa bibia kwanka ma man so yakoya nim ewo puntum Ghana man pani ede nsem sei. Every region is going to benefit from its share of the big push programs. Now, somebody will ask, what's the criteria for choosing those projects? Our first priority was to take roads that connect one regional capital to another. We believe that it should be easy for people to travel from one capital to another capital. So it should be easy for people to travel DLFM, from Accra to the capital of the 106.9. Volta region. It should be easy for people to travel from Accra to the capital of the Cape Coast Central region. It should be easy for people to travel from the Upper West capital, Wa, to the Upper East capital, Bolgatanga. So that was our first priority. Then our second priority was to select roads that link district to district. We have 61 districts in Ghana. And so we believe that districts that are adjoining should have good roads linking their district capitals to each other. Then the third priority was to give priority to food producing areas and industrial manufacturing areas. So we selected all the food growing areas, major food growing areas in the country, and we looked at the roads in those areas and we targeted them and added them to the big push. So that has been the criteria with which we have selected the roads. Today's sword cutting is the first, but we're going to cut sword in 5 different areas to mark the start of the whole big push program. And so today, the people of Afienya, Dawenya, Dodoa, you are making history by being first to kick off the whole big push program. Enwachi ena Ghana man penny John Dramedi Mahama Kasemo ena ode nsem tu Jan wuchiri mu say yanka nchira o my Ghana dish ye nyina say dwumedi ode apa no mo bi nyana adwen so we de Ghana man penny we de wayi yafiri mu ye de ye nya bi ena big push eye program no ye de yante ye din Ghana man penny chirim se dabi obia benya bi ntimo obia yem hyehyɛ ne kora wuchiri mu a we no emmemme yi budget anasa akwa mabosika hodom de tudwa efa akwan ye huni mfiri mu da ni senti obi bibia da wo man Ghana ne mensi ne mantama hodo no obia benya mu mfa so me yakwan no watumi sisi edi amaye. Many people have looked on the big push list and said, oh, our road is not on it. I want to promise you that the big push does not take away our regular budget for roads. And so there still is the regular road budget, which will continue to improve other roads that are not listed on the big push. And so I wish to assure all traditional rulers, all our people, our farmers, that we are coming to you with good roads. And I believe that once from next year into 2027, we'll see a big difference in the quality of roads in Ghana. I thank you very much. May God bless our homeland Ghana and make our nation great and strong. Thank you very much. Nekwa kramo no ena Ghana man penny John Dramedi Mahama chiri say oma ye timu no ya wonma mo ye contractors ombade mo konkan wonma akwadare power kwan ye munti onsa wonmo ho emfa kwan ye no enkoma abrofo emom meye kwan o chiri mu say ewom say Ghana fo no bebe na ka na Ghana fo nya de o chiri ma bebe na abu adwuma pa anti obenya adwuma ye o chiri mu say adwuma na ode ba no enkwa ye NDC amemwo say wo ye NDC ni tibra beji o chiri mu say da bi so we na danfo mpo na wo made mo nswani na wo nsem faton fa ma wo da we enye mo mode hwibalo fo eye adwuma na beje kwan na ye da beji so mo kitani mdi ahodo a
Oma kwadare pa. O chirim se banada no bomode asan contract ahodo bi. Enti nipa bi wo ho no ma, omo gusu na omo wo contract. Enti mo mo no ne so a, omo ya abrofo contract wo ho no no ontwem. Obeboa omo so beboa Ghana kwan yi no. Etimi akonkane. Majority of the contractors selected for the big push are Ghanaian contractors because we believe that we must build the capacity of our own contractors. We believe in the performance and ingenuity of the Ghanaian contractor. And so several of our contractors have the same capacity as any foreign contractor. And so that is how we have selected them. There are few wheelbarrow contractors who have come to me. Oh, I hear they're distributing projects under the big push. I want one. I said, my friend, this is not for wheelbarrow contractors. You are my friend, but I won't give you because it's not for wheelbarrow contractors. And so we also have selected a few foreign contractors because before we came into office, some of the contractors had been given active contracts and the contracts had not been terminated. And so what we've done is, even though those projects were ongoing, we have repackaged them and added them to the big push so that we can continue them and finish them quickly. Any awoti ye Ghana mampeni John Dramani Mahama. Yantua Kasiyaboni Suenakpon Opogli Youth Association for Amatema Development Company Limited a year 21 days. So Momodiano Monshana Sasehon Tokoya Koso Honum no Ombetimi Asano Ewo Pon Kantaman so a municipality nim. Na Science Shewe Ebaye Ewa Bromuye Yechre. Ewo honum chesa ne ekoso wo honum no ma ye bia ye se de omomode ano mo hwe o ma kwan enye omunsuo hu haw ani asase ho tokọ ekoso wo honum a na chese ba eye pun honum a ya mpuntuo entimi enkoso wo honum nti ebe ya Atema Development Company Limited ye ntokọ bia ekoso efa asase ho no omomode ana omunso ano wo honum efema wom na brom ne semtwefo etwetwe nkomo na ye association chairman Emmanuel Clifford enum duku Edi tuja no chemu say Atema Development Company Limited for no asasa ye dia mamusa mo mampuntu enkoso ewo pon no ana mo de mo ya ne basabasa wo honom no to ndi ohuni say Atema Development Company for no mo na asase no muntimi ehweso ye esa asase ne de ma mo samo momode ana mo hwe sam betimi dia ye mpuntu djuma edi ama ye tememfo mo so to honom na emo mo de mo tonton asase no esa asase mo ankasa mo pemu sikenti no na mo ton asase na madi adenti na wasa mo yesai eba ne sa Impuntuo entimi enkoso wo honum to momode ano mo hwe ye 21 days no omo fen so ntoka bia ekoso wo ho ano the Dr. Osadifo Kwame acquired Pong lands from Pong lands since 1952. It is 125 years. Now, it is not a compulsory acquisition. They claim it's a compulsory acquisition, but it is never a compulsory acquisition. It is never compulsory acquisition, but it's a yearly rent. When they collect the rent, then they come and pay their royalties. Now, secondly, TDC was given the land to develop Pong Township. TDC wasn't given the land for sale to be sold to industrial individuals and other things. No. It was given to them for development purposes. TDC cannot come out and mention one project that they started and they have finished it. If you look at our roads, it is bad. It is very, very bad. Please, we are setting this signal to the DLFM 106.9. Next time, we will meet them for boot. So we will crush them. We are not meeting them boot for boot. Exactly. We will crush them. And if they want war, if they don't come to settle this thing within 21 days, go on to them. If they don't settle it within 21 days, go on to them. Now we don't have anything we call friendship. We don't have anything we call relationship no more. Because they are taking us for granted. Friendship, quiet, they are taking us for granted. We, the people of Congo Youth Association, and the township, we said we are not going to give up. We are fighting this to the last drop of our district. Enia uti chairman at the Macpon Opogli Youth Association, Emmanuel Clifford enum duku. Yantua Kasebon se yemfe ani fanchire mo ewa tifedo matenem ni yankwaso anyire mu ewo ye kire sensemu na disiafo awonom eco school ewa Tamale Technical University ene yesuapon ene dwe yada wonom ayo ye kire ekiremu a nima bi hapa evise school na wonom kono empenifo tumeji sika bia bi etumeje eye welfare eye fees ene infrastructure fees nyina ene o kire se sempuntu otumi koso school num
na so mu kyerem a sika hodo mu tua ni nyina no nyade mpuntuo no ekoso sabe mpuntuo no abo mo pasa sabe Johnson abo akokontam modwene ho a wonom entiase na school for ni kyerem say wo hwe ekwan pa mpanifo do mo fa school ma in fact enkuntabo nya adwuma wo be school be wie ukwa akwaje wabodin krata me certificate ampanifo say ne emaye no mbi sam sabe na be school be wie no wabodin krata onsan ka de nyansa be pa na wom na mo pa school am de da no mo kwaje nim de free fante sabe de mo ye ntinyansa wom wo madwa pa mebu no ba mode ayo ye kire no wo school no campaign ho no ma in fact ekoye pa na mo ye kire ne kwaso apa ehu ense ne positive abeje ho no maboso ne mo ye den ene gidi o na positive ahase fufu no bi tie mi se ne nso hye po mo hwiegu o mo so no nyasem kuma eno pa na school fo mo fa ko omkoko pa ye na mo si na ye kire kan ya adwen akire mpanimfo na school ni nkwa nkanya na mo positive hwie nso se aguye so ene ye mpene ne ene ye nko na kwaji bum ewa Tamale Technical University wano mani anyasi mkuma mpesa sensuo bo akasebo enkasa pete mena positive bi so adesuafo ma sibiri wano mo sam mekase bia pra ma school fo no mo fra na atwa na ma moje mena sentwerefo kasa na eye Mahamudu Musa na public relations officer edema student body no o kirem say in fact de ekoso na etan wano mo hwe yese na so asomdwem kama bibia kodin onim de enti a positive no ba yamba sibira mo modin so hye begu mo so na kan bia mekase basabasa no ekoso o chem said yakwaso no omobonyo so evise sabi omuntumi nkosku amna nkontabo enya adwuma de sem sei eto nsentrefo anim. We started this demonstration on a peaceful note, and it's all about school fees, increment of school fees that generated this demonstration. Initially we started it very peacefully, then all of a sudden they involved the police. This is a student's affair, they shouldn't have been police. They even drove their car in and started spraying, I don't know what substance it is, I'm sure it should be hot water. They started spraying it on us. That's where the students go angry and also started throwing back. You can barely look around. Keep paying school fees, but there's no sign of anything. We keep paying money every year. But they are only interested in paying school fees all the time. And we can't keep paying school fees. And see, imagine you go to this school for 5 good years, 2 good years, 5 good years, 2 good years, without completing without certificates. And when you go, they'll be like, the 40 is from CTVET, the 40 is from ICT. Students all need to write exams, and you have to provide students with their certificates. So imagine you going to school and completing without certificates. What's the essence of going to school? Enti wei aya school for no obi okasa edema school for no ne den ede Mohamedu Musa ena wote se wadwapa na public affairs director edema Tamale Technical University no eye Osman Mubarak enso kasa kirim se de akoso no management na dwa omubuafu pa na de school for mo fra na in fact airtime na ombetwe omo aso mre se mefisa muntumi tenase ma school for mo fra mfa mranhye munsem enya de mo pe wo mayi musa. Actually, I'm fortunate, it's regrettable that we have gotten to this level, and it's quite an exciting moment for any university. DLFM 106.9. Management is not happy that we have gotten to this point, and I'm sure moving forward we will meet, management will meet and take a decision on what happened. Eni awuti ye no ono ene ye kasamafo edema Tamale Technical University no ono ene hwe wonom nkutahudie eso ne den ede Osman Mubarak ene awuti ye Yentua kasebone so na Ghana Catholic Bishop conference so afre omampani John Dramani Mahama so mbomodin no be declare state of emergency enfemfe galamse no ho a ontwentwen ne nasekura esan se omuchirema ye galamse na bese omunsuo omunua ene amodote nina ya de galamse abese na eno nam so manipa pomudi kra entimi nkoye ye katahye ne proyen so ekoso efa ho no enya ade a etwa ye kra ewo manyimu ochirema sa asemu enya asem kitu abi ometena so ewo so mobomodin a no mbe declare state of emergency no mutimi se ye galamse na no esan se ekobasa na atro mu betwa eye nipanom ewo ye omanga na mu no na ekoso esan se moye maje so moba besi eye galamse na no na afe identikra na galamse no ekoso mo na chese na ntro ana mu betwa atimemfo ntimu momode na munye bibi emfa ho
na obubo nsuo bi din te say ye pra ankobra ye brim ene ayensu a ochiremu anuboni ahodo mo de asa nsuo yo muntimi fa nsuo no enye hwe eno nam so ama ye akuafo krantimi fa nsuo no emfa nnuom no maye sanso anam ye mfra ahodo nso no ntimi nko school fa nya mo niam asa ne se oba eye honom so ye skin rashes ahodo ye man pele dwiba na egugugu wo msanwa ahodo sanse nsuo no no ma enya wo yam na beka wa na cheso widie ni na ekekawo ha adwinye pant o mampani momode no medical state of emergency FFA eye galamse ni ho a ontwentwen ne na sinti weni nsem a efri eye Ghana Catholic Bishop eye conference for ho e dia beto mampani John Dramani Mahamani yentu akasebo no semfa nkopie mu ewa pieye mantem no emum na meka se kro ba ko ewa pie mantem edi adaso no eye nankese na sa nankese kro do eno no ewo suhum kraboa kota mensini mu ewa pie mantem no mu de afasha kasie bi ahyehye so a afasha ne mu de party se anomanam na empanifo chim so mapa dwumade ne ho ntoma ebeba so emresim na organizer ededa nankese akwantu kese festival ana afasha na no eye odene ho sechi eden smart dwa echiremu se wano peso moboa na nankese kuro no ye kuro bi agidin ye papa na so ne ukwa be fonten tan so na opekuro na akọbọpe nankese ne wuhu de obehu a aya samankese ana ase ne mekese no ene mankesim na abehu eba ne sa na kuro no jese eya yira kra ochiremu a eba ne sa ha adwen pam ochiremu se wo mu di afashe we yaboa ema nkuro wo da twam ho ahye ni nada atimi akọkọbọ dompem akaka bom abọ mputudwuma atimi akoso sebe yebeboa na adehye a wonom ewo nankese kuro no ebetimi de mpunto atimi apa na organizer okasa na wochiremu se ayade mpunto yade be hia pa na fashion so yade a etimi eka nipa de bom na de mpunto bente no dwumade kese ate se momade afa so apesika de aboa na mpunto dwuma hodo a ebekoso nankese no enya semkuma na ne kasa mu bio no de ne ho sechi echiremu se omo bomade ahwe ehunu se nankese krodua no titru efa apomoden ayalesabia hodo na yade a ebi nhye dani honom edu ba bia ha atwen obi yade obetu anamo akọ miamia chichiri pisa ansa na watumi anya assetu na pomoden ba ne se ha dwenye pam do se de tudwa emra nankese eye akwantukase afahye onom epa hontoma omde yakwakwahye yankopo ya adoma obobusu mede anim de tosutu ekopem ne da etoso eye edunsia meche November 10th ekopem 16th na ode ne ho sechi kase mu no ode akwanya efa so na oka cha adehye a wonu mo nankese wo matu kwan akwa chichiri ne amono nyina de se momre wo momra fie na momfa kakra meboa adehye mo nankese na momode na mpanifo ntumi nya mpuntudwuma kese na apomuden ntumi nkọ nkan momode ansisi sayarasabia na apomuden akwa hodo nyina no munsiesie na adehye mo nankese so apomuden ntumi nkọ nkan ode nsem sei eto ye nsem twere kontehene kofi obo enim ene nentia ye nyina ya ese ye beka ye ho abom na adwumade ya ba so no ene obeti ko bi din a egina fate so ene mpuntu kura be ko so ko bi mu a egina fate so ene se obewu nipa bi a ofi ko bi fu 14 a ai ye nyina egina fate so enti ehun se ehun behia se at least na nkese DLFM 106.9 ye be ye e wo program ha ebe mo obi ati na nkese bi ene den na eye program tipo a eba ya se ene sawo gogo na nkesia na akoma o de eye tanko examen kefe eno na edema na se manketim ene ne ebi ade ye den edema ene ti apase ye nyina ye boa na tu eye festival so no ye kan ye ho bom tu na nkesi din so eye den edwaji ene ti na ne ye nyina ya kan ye ho bom a ya lance lankese akontikese 2025 na ye ni mite entenu November 10 a jumadi e be koso no ko biam ha ebe ye ka bebe sambuta ye pa ye dina so a nkese we get population almost more than 5,000 our community now so we get a health center baby asabe nipa bi ya yare he baby asabe ye nyina ko ba se obi o do no na ye ko wa me ni awon we ko ye wa na ensa empata kra enti ye se ye be fa association na ye nyina ya kan ye ho abomu no na ya boa ya ko ba se bibi tumu ba ye nyina ya boa na ye tinya kwa for renovate ya health center no aside that no so ye ti ya ni so ho ye gusu si at least ye benya baby a ekoba so bibi wondo do na wodo bi a ye de ne beto obeda ni nyina is on progress ye boa na tu afashe bibi ti mu ba ye timi de akwa it first is about health ai ehia pa de dika pambo mu no eya pomuden wei eyo penipo no ene da eye nankese akwantukese afashe no entotwe ano eden ede ode ne ho sechi ena wote ne nei na eno achi
ɛna masebadwane de ma de hye a wonom ɛwɔ suhum abato mpesua so ne den ɛde onimnyamfo Frank ɛsi edu bekwen dodo abɔnem na ne se protosia na wantimi ankɔ na mpɛrifo sɛ sabe sentifu ne hono ma apegyafo ho ne mu ntino bɔ ne ho mɔden etimi yi ni chacha ne mpaboa ɛde hye Mr. Charles Jesse ne nan so mɔmɔde ankɔ gyina mu na ɔnkɔyɛ amammerɛ ne asɛdeɛ mfama no na Mr. Charles Jesse kɔ yɛ pɛ no kyerɛ mi sɛ yɛn kan kyɛ ade hye ne sɛ onimnyamfo Frank ɛsi edu bekwen dwumadie bi ɛde nakɔ baabi nanso ogyina mu pampe dwumadi ahodo a ɛfa ɛyɛ nankɛsɛ akwantufa se afa hyɛ n'ase no ɔta akyire paa bibi bi a ɔmbɛhia na pom na fam de ɔbɛyɛ bi no betumi ayɛ de aboa mamputu dwuma tumi abɛfisa afa hyɛ yade bi a bɛboa nti no wɔn de ɛntoto yɛ pa ɛntoto ɔmo nsa fanfa nanom ahemfo na obi amrɛ bi na afa hyɛ wɛdum bɛyɛ de pa sɛ bi anomanam fi na ɛkɔfo bi sɛ yɛ nyinaa ɛwɔ kurom ha no sɛ bibia ɛmbɛtwa mu yɛ a ɔmmra no bɛboa kurom no yɛn nso a yɛde yɛ ho agye amanyɔfoɔ mu no nso yɛde amanyɔfoɔ bɛba bɛboa ama festival kɛseɛ wɔ yi atima afa ntoma papa a ɛyɛ sa na yɛnim sɛ adekɛwfoɔ bɛnya ɔmo deɛ nnipa bebree bɛnya ɔmo deɛ ama mfaso bebree ayɛ dɛn aba nti sɛ nankɛse ɛde adekɛsiesie ɛɛba a yɛyɛ ne hwan a yɛbɛtumi astɔpo no DLFM 106.9 na yɛayɛ ma dwumadi atumi akɔ so ma no ayɛ fɛ best organization for ne say I'm not organized to say bibi a wo ye bia no won pe say woni ahemfo no ebetimi edi sa wo so so ne say dwumadi bi say no woni ahemfo no edi sa wo so a ebetimi aba ne say wo ye bibi a won bon mane a etimi ma papayo emba etimi kyerɛ na mo ne ahemfo no edi sa wo so yi se de be ya omo so no mo akwankyerɛ ene akre ye nyina edi dom ene nipa ebeti achi aba ebe mo akwan a ebetimi apɛ sponsorship ɛbɛboa ama nkurumdie etimi aba yɛba no owura Frank Esidu Bekwen Protozo ɔsi wei di launching ɔne mu adi nkita ho demo festival di esi na bata so esi Protozo abata so yɛsɛ audition bia na nkɛse program wei ebetimi afa ne ntɔma papa fra no ɔde bɛhyɛ mu ai de ɔbɛyɛ bia na ɔbɛyɛ aboa ma na nkɛse akwantuka hye afɛsɛ no etimi akɔnkane wei openipo no gyina mu ɛkasa de ma masebadwa no gyina mu de ma ade hye a wanom ewo suhum abeto empesua so ne den e de Mr. Charles Jesse ena wote ne kan kwakra mu no na nankase krogura mekire nankase hene eye berima ano mafo a otoso mienu ekopie mu dwumedi na ase bomodea ehuritina dwa so ekire mu sem yen kan kira de hye omo nankase se afahye wirim be de papa efi se sabe wotena nankase na ade na behu se ne mekase no Easter du na ade hye bu mfa so pa wo kowo a na eha adwen na emu aye de nanso nankase na afahye nkoso okire mu a won beboa papoa masa nankase afahye kase epe no etimi akonka ne se beboa na kuro ni puntu nso etimi akonka ne odi nsem sei eto die kasebo enim anye program wa keke nemo afahye esi eni so a ye pa ho ntoma no ye akwankese afahye no elonti ene ye hia ha ye pa ho ntoma se beye na ekwan bebie ama bosumi du baabo a esi eni so ahye so na afahye no ye nye no afi ba kope ne ye jai davi afi bia se basse nyankopon ma eda so atinkwamu dia ye be hye se efa no na sa ansa na se dwumadi eva so no wani me bani for a trans Adrian who said Debbie Lankase Bavias Ache Lanso Yehuni Akoso Kubiamuha a fashion Kubebre Edia Fashe Timikobi I don't know the Yenibina Ebinomoso Emma Yekudemu a fashion so Emma Edin Ayakudin Etimiko Chilipa Ebeze Obi Watamadi na Ubie Ebia UTV na Nejumadi Wahu Nangasekura esi bia bensum ebenkofodia na je kro kwa na eko na eno nso na se obi nso ewa adwumi se bia o sika bi o pese obi adwuma bia kro yi se de tie na me so me hwe na me fa adwuma enkwa e bia ebebo ame se nyina agina afahya yedi si yedi so a ma yedin ekwa achi enti na adonfo bebre ayemo adwen se obeba na wonwa beboa na nkese manso atimi afa ne to papa afra eni a wotie ye Ohina ono ene da na nkese kuro no ano ewo epiemantemu ne den ede berima ano mafo otoso mienu na mane boy yensam twire ni kontehene kofi obo ene de firi epiemantemu ebesom yen Yento akase bone so na oso afo na hwa adesua ho nsem ewo manga na mu eye Haruna Idrisu
e de adesedia tudwa e chemu se osroma na moma asumdwe enkoso e wo boko esansa disua ho hia e wo honom ye papa sa ne be ye betimi asi eye ohia no e wo mantem honom no de nsemi etudwa wa bro construction e wo Upper East mantem ni mu a okoye Zabila Senior High Technical School okohwesene eye wasin so he no esifa ekọ honom e wa brand okwan so no esi e wo boko na bra odu honom no moma na ye bulletproof vest onhye na onfanye eye ne nsrahwe no e wo honom no okire mu se de bia de nsi ana obekọ school mu no wa hye bulletproof jacket na aden e wo se wo school so wa hye bulletproof eye jacket na enu nti won hye jacket no no benante wo honom ne ebesi no ensi na se koba so obi e ko school na so hye bulletproof jacket ebesi den ana omo ho ahenha wom no mo so no matimi asua de ama na ko mutrim nti omo momoden na omo nya eye ntokwa na ekoso e wo honom no no sanso edi tudwa echemu se yade aban edi 1 billion Ghana cedis edi frigate fan nim ewo eye mfimpi mienu ne aduonu nsia nim se ne be ye ohawa no wo senior high school nim ni na no ombetimi etwem na omo so no betimi asua de ye na bibia timi akoso ewo school mu onom edi amawom nti osram so mo masumdwe enkoso wo honom na omo nhwe na adesua ne adekire ho nsem enkoyie ewo boko. So we will do our best to capture you in the 2026 formula of the GET Fund. Beyond home economics, I'll see if I'll add some small infrastructure. As I travel around the country, it has come to my notice that there is deterioration of educational infrastructure generally across DLFM, the country. That naturally affects the quality of learning. Learning resources and learning aids are not even available for you. We will this year be introducing revolutionized STEM education because today you are writing science. The future is about science, mathematics, and engineering. From basic primary 1, even from kindergarten up, we will facilitate through the capacity. DLFM 106.9. Expose more students to STEM facilities and to the use of STEM equipment. The GET Fund is about completing procurement of that. We are currently undertaking some training exercise for teachers in science and mathematics with iTech Global. They will come here. So be assured that next year, President Mahama under the research agenda will begin a home economics block here. Eni ya uti ye eyo swafo na hwa disua ho nsem ewo man Ghana eye Haruna Idrisu. Yanto akase bo no so ne mfa mpie mu ewo asante maintenem. Na mekese ayade a asante hima edefom ti. Ubogura mu ewo asante maintain ba bibia adane ko bene ene ekọ enetum ene ekoso ewo asante maintain na dwumedi ahodo ekoso eye asante hima dot ye no Apostle Dr. Samuel Amagashi eye Chief Executive Officer Edema Dr. Amagashi Spiritual and Herbal Center ekopie mu bim na okọ dwumedi na se no ofa kwanya we so ene ode afutuo de magana mebunu se wo hwe eye asante hima dot ye a ekoso asante maintain mu am edefa eye akane oba hima de ma asanteman nana kunadu yadom a otoso miensa na Ghana mebunu nsu ade papa emfamfa amamre ene amane hu fise sabe o mana yetimu no amamre ne amane ne yade a ehu hia pam Dr. Amagashi kasem no okire mi se asante hima da oda fomo no ye kono enye jam kwa na yekwajam no esese o manyima titu ne meburu no ye fa kwanya weso ne sune mapi na efise dodo na ekwa yi ase a adodode enuane die ena mokwa kwopere ho ena fried rice ye kobo ho atwade enkuto na mom amamra ne amane no yensua na okire mu asabe se woye nipa na wure fi ukro mhina ben a aya na wogira wadwabo asenti Ghana mebura mapen enya be fonten tan so anya mpia nkwa na mbesuo ni atendi mmomode na munkosua bibi emfamfa eya santeman eya asante hema dotiye no eho pam Dr. Amagashi kasem no okire mu se osra Ghana foda titiriw ne adahya mgokumase munyina mo kwankwatai eya asante hene otumufo osetutu a otoso mienu achi na mmomode na momwa na asante hema wanya ne ba bi kro na kunadu yadoma otoso miensa no efa na ye nhyehyɛ no na bibia nkonkan fisa sabe de ade ato nani nyono ne na chia pai no so nyono na pam tie nkoboa na asante nkyekere no were na asante hema ye ne bibia entimi nkonkane sabri afutu amedema emabunu ene adesuade amepese omuhu ne se ukọ otumfuo fie se de ya ye maame ye nana atofom ya
ye kwa akɔpɛ ne krabu bre no wohwɛ amamle ne amanne se de ampanifo de ne magu kwan mu a adesuade kɛse de mambabu no nyinaa because kane tete no so obi wu a mpanifo na tumi bɛn efu no de hyɛ no gu kwan mu saa na DLFM 106.9 ɔtai bɛn efu no sɛ de a tete ne yanim no enti Dr. Magashi de memma asantema nyinaa yakɔ na masama obia nso hyɛden na mama abusuafo nyinaa nso hyɛden na maka kyerɛ emmabu no sɛ ye nyinaa nka yɛmmɔ dɔmpem ne yɛnkɔ asantema nwura na wa wonya kwan so enkɔ bi no nso wohwɛ o TV so a yɛnhwɛ amamre ene amanneɛ nhyehyɛ ampanifo de egu akwan mu a yɛde kɔpɛ yabrewa korabre na namsuma yɛnso yɛsua ne bebre firi ho menua no kɔ asɛm ni owuo de obia bɛkɔ nanso sɛ wo mmerɛ nso yɛ na sɛ wo kɔ a ɛnna yɛ na ɛyɛ awerɛhosɛm but wo mmerɛ so na sɛ wo kɔ a empire yɛ bɔ ne sɛ wobɛkɔ akɔda din enti Dr. Magashi me ne mpanifo ne badwumayɛfoɔ nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena wokuo mea me mu me de me dɔm enso ɛkɔ akɔtaa yɛ wurachi na ne kwakura mu na Dr. Amagashi ede adesre ede to oman Ghana kanifo anim se osere wode mata oman yatim sese no mpanifo ne nwene nkɔ nkane na wode mu hu emebu na mo wo man yimri nipa biada adoma kyede na bosu atwede yampon yakopɔ dodom na mo mmɔden amoa no na mo tete mofra no na sa adoma kyede no enda ne ho adi no man yenya so emfaso o kyerem sɛ nipa pi e wa adoma kyede omde di dwuma wo na so yempanifo ato mo nyina pa hwi obi amfa obi aho no mbotom na omo nko ade na mo hwe na omo yira mo mponafo nkuto hu na mo dwene ba ne sa no man dachi ekachi o kyerem sɛ ade ba ku atwa ne nsuru mu ne sɛ eye apostle Kwadwo Safo Kantanka nim dia yankopɔn dodom no pa wo omanyi mu no Ghana mpanifo tutu na jeje mu a nanso na otofo kɔhwɛ mpanifo de ne fie no matra nhwira omo da omo ho adi ene yedo no kyerem te sabe so obi ti ase na sɛ nipa no hia moa na wa moa no owu pɛ na akɔda adoye dia je sɛ bayifo akora mfa no wo yɛ bayifo anka sɛ vi te sabe enipa bayifo ene ompa de pa sɛ nipa tenkwam a ye moa na so owu a ne yɛkɔgye fans enti o kyerem sɛ mpanifo do moa Safo Kantanka ne wawu a mo gye fans wona yi ase no mo yɛ bayifo pa o kyerem sɛ Ghana mpanifo moa atiasefo na nipa hodo biada mo talent ne yɛmo awɔ no ne yɛnyai sɛ yɛboa nipa a wawu ne ba ne sa na ɔman yɛnwene daakye adesrede a mede srɛ Ghana manyofo ne sɛ mo amunim yɛ papa Apostle Kwadwo Safo ɔno nso sɛ mate sɛ waka nkyi egu asie ne nie ɔman wei sɛ Ghana ni de hye kuta adoma kyɛde na sɛ nyankopɔn de gift bi ma Ghana ni sɛ yɛmbɛboa na nipa ntumi ntumpɔn nipa nkɔ n'anim a ɛyɛ na Ghana mpanifo ne bi wɔn ma abrew wɔ mu tim sɛ ɔman ni betumi atumpɔn a ɔpani ɛyɛ wɔn mo a nyankopɔn de adwena ma wɔn na wɔn kransa no adwuma ɛwɔ adoma kyɛde a wɔn adwuma wɔn yɛ ne de mfaso bebre ɔman no na de abre nipa mpempem no saa nkɔfo na wɔsɛ so ɔmase but Ghana ha sɛ obi ekuta adoma kyɛde na sɛ obi bɔ ne ho mmɔden a ɛyɛ den yɛ nwuruma Ghana mpanimfoɔ sɛ ɔmɛso sɛ nipa na sɛ ɛno ne futu sɛm baako a mede ma Ghanafoɔ ɛma yɛnyɛ nhwehwɛ ne mu ma nipa ne nwu ansa na yɛbɛyɛ ho sɛ MP foɔ aba president aba ɛna amanyafoɔ MPP foɔ NDC foɔ saa mpaapae mu a MPP ne NDC ɛde ba yɛn Ghanafoɔ yɛn ntam no muyi sɛ MPP mpaapae mu no mfi hɔ because sɛ woyi MPP anasɛ woyi NDC fi hɔ a yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ enti sɛ yɛkura Ghana na sɛ yɛwɔ adoma kyerɛ na sɛ yɛwɔ adwempa wɔ ɔman no ho a yɛnwene timamufoɔ nso ɔmo fa ahodie ɛne ɔmo nkɔsoɔ ho ɛma ne nyɛ sɛ nhwehwɛnimu abere bi nipa ne ngu ansa ne yɛyi da bi esi wɔ sɛ sɛ nipa wɔ yɛ kɔ na yie nipa mfiri mu ansa ne ehu sɛ nipa wɔ de yɛnya ayɛ nka ɛbɛboa no saa nya atwom ne saa bɛyie su no munyi mfiri hɔ because bɛyie ne bonsam no obi ani hɔ a ɔde n'ani nkɔhyɛ ho bonsam da but edu baabi Yesu Kristo ne asuafo nam kra no asuafo de ka asɛm bi ma Yesu Kristo ka kyɛn sɛ firi so kɔ Satan ne yɛ sɛ bonsam nankasa yɛ ka no ɛwɔ sum enti nipa bi asɛbi ne suban ɛsɔliti nipa no ɔmpɛ nipa nkɔso ɔpɛ nipa yie die no saa su ne ban ne na yɛ bɛyie ɛne a wote yei ɛyɛ kwankyerɛfo pɛni ɔno a na yɛ kɔfale bai ɛde ma Amagashi Spiritual and Herbal Center ne den ɛde Apostle Dr. Samuel Amagashi ɛna wote ne ni no kura sɛm na no na waka no sɛbi sɛ obi muwa ne nyɔnko nipa ne so obewu no akɔgye fans de a wosaso bayifo de bi ne asase we so bebe ye dro ne yɛtwa ye ho na yɛ akɔfa agropama so nsɛm ɛde abrɛw me wafa ase Kwame Effum atena se saa nso na me wafa ase kuma Bismark Adusei ayɛ krado a ɛnɛ ampeye bedwansema hodo a ɛdi ade gyechi agropama so nsɛm mu no ebegura pa ye ba 106.9 FM. DL Power Sports on DLFM 106.9.
DL Power Sports. DL Power Sports. DL Power Sports. What there? A jawo dead down. Ofa Kwame. Menua. Akwaba. Ya nua. And then no said your time na book for it no. Mo kan jagu. Ofa Kwame facha wo fast na wo fast na menim say menim adekure ha no. Men ka hwe nkyere no mehu anse ono ahyase a. Ye ne niema facha no wate. Mo kan jagu me nko facha no. Abusia Mamema Wajo Enfarma DL 106.9 FM. Akwaba kese na mesade ma wo. Eba DL 106.9 DL Power Sports emre na ewie di no. Na me twetwen so no channel so say oboafo kese ba ko pe na aso yase a di dwumedi ebre wo. Eye Lumba insupa eno ze me kanfo Lumba insupa di ama wo say kodwaman so e na kope daddy Lumba insu di ja adasa. Eye daddy Lumba insu papa ye kroje na kope bi eto na enom na onum abu sampa manum insu ye papa. Lumba insupa na aso yase a di dwumedi ebre me amegye so me din di Kwame Effum agunafo nyina PSC or therefore pu wamponsem meni nua bema Bismark Adusei Misha Sane Yashasefi Ghana Football Association and as a GFA Akachi. Now Minka said the president of the GFA Aya Ket ES Okreku or the assembly to Germany be a Tremuka say 2025-2026 Premier League no Aya 18 Premier League teams and as a clubs in Obiabenya 1 million Ghana cedis. Aya Bosha Ket ES Okreku a share no ka say ye Premier League ni pe and a season ni ko offer omu resume pe or the Scalabama clubs ni nyina na prem the chief executive officer and as a CEO of BBN Gold Stars odi komobi e was Sporty FM no the BB Atudwa na sem nyina ne say sika Ket ES Okreku kan 1 million Ghana cedis no enche ebesu e clubs na account mu na wanyante ye say a trigger a pager a emriti we mu no ye the Scalabama to obi account mu no tumi e de akora ne clubs no yanko ne yakotie CEO of BBN Gold Stars. I'm the Bemamo. I'm the Ebemamo and I say advice. I'm the Bemamo concerning a Sunday a confederation game. I Enquiries Kwako has come today. I learned that it has been triggered. Okay. So maybe possibly people will start smiling. That's nice. At least maybe, once that promise is fulfilled, that's maybe in the banks, if the bank is different other banks. So to take a bit of time. So by the end of the week, it should happen. That one is okay. We thank God for that. That one is okay. DL Power Sports. Chief Executive Officer and a CEO Edima BBN Gold Stars kwesi edu and out ten no. Yantu aso a e kwesi edu akachi and say BBN Gold Stars akachi a. Ose prelims and as a preliminary a ebaso air stages in ankasa and as a group stages no. Na most at a Champions League and as a CAF Confederation matches in ebaso no. Ono no preliminaries no no fa nye juma sa o. Ehia no clubs ono ye kindergarten stages. De ehia no paso be Champions League nankasa mu no. Champions League nankasa na shots after group stages no. E ho na consideration nankasa e wo. Enti no no yanko nenko tie. Enkoma owura kwesi edu CEO of BBN Gold Stars or the Adjoa. Now it is like in the kindergarten stage because they will tell you it's a preliminary stage. Get my point. So the people try to use the word proper Champions League. DL Power Sports. DL Power Sports. So maybe our first KPI should be that we should skip the group stage. This stage. Ora kwesi edu CEO Edema BBN Gold Stars and the NLT. Nanso ha wasani bibia tudwa. Ose ono ne club BBN Gold Stars o ma krado. Ebe hia ni opponent bi oni ne be hia. Nyame ado memenda. E wa Accra Sports Stadium. Na owura kwesi edu di nsem bi atudwa se. Ni players no any technical team nyina krado so be hia match o mebo. Yanko nenko take owura kwesi edu ne ne eto so miensa. We have tuned our mind that apart from Accra Sports Stadium, there's no way we can play our CAF Champions League. So we are prepared to play in Accra. Ora kwesi edu ene NLT ene yemore wafu zone B under 17 AFCON qualifies in so. The Black Starlet, the Twinkle Little Stars and Oma touchdown. Cote d'Ivoire Yamoussoukro. Na ebusuami shano so na se shano so mami se Black Starlet shasi omu game on be shasi memenda na se Saturday. No omu group A. Na match edikan Ghana versus Togo. Eno ebasu nonsia
pepe na 6 p.m. sharp and a match eba so nyame ado eba so e Charles Conam Bani Stadium and a match na eba so Blast Starlet we are match etosu mienu eba so Tuesday eno Ghana versus Ivory Coast and a bono ye we are na ya san shase efiada ni fiada no obetumi aba Facebook live Kofi Taylor ede ya to so matches ebeba so nyina ena mpanyifo akyirikre de ato so de kama etibra Facebook na behwe ema me live efiada so Ghana bebo omo match etoso ewi ankasa group stages no eno na Ghana versus Niger ye boss match na fe hu bebia ensunsuan ede body hu ebe ko akoguo enti eno ne de dikan anasa sha se Starlet group stages matches on bebo no Ghana be sha Togo Ghana be sha Cote d'Ivoire Ghana be sha Niger ewa Wafu Zombi under 70 tournament enim yemo ewa Kumasi Asante Kotoko akachia obo CAF Confederation Cup nankasa eno ne prelims nankasa stages na group stages no eno sha se na Kotoko ebesha Kwara FC eno na ye match edikan Kotoko bebo eno eye kosiada ewo Accra Sports Stadium ehonomo a echese bibie ni Gold Stars ebo wia na de chie na Kotoko so ebo na nti yempa ye bonya se Kotoko ni bibie ni be wini na yakoyinim na when the former captain of Kumasi Asante Kotoko, now the welfare manager of the club, Edi Atudwa say, Kotoko boys, aye krado. Na confidence omu wonu, ebi see that. Amos Frimpong na di asemi Tudwa, Yankone Koti Amos Frimpong, the former captain of Kumasi Asante Kotoko ene. Me de ebema mo na say advice am de bema mo concerning a Sunday a confederation game I Enquires kwakoboni na say moment like this no I na a difficult moment. But you being the first time on the book, there a normal thing in football. There are pressure kakra bebe, but them demand say or some go and some go in with confidence, a lot of confidence. Because an international stage, oba add value to your name. And Mamu Mayiri say there were a lot of millions of supporters and so with the African competitions, no money pa. It's the former captain of Kumasi Asante Kotoko, Amos Frimpong ne NLTN. Baby Edun Mija Ama Minua, Bismark Adusei na watu aso. Well, Lintino, Senior Brad Kwame, and so I justice to Efiri and the Yanfa flight number DR1069 and Konko Funkroso. Jankofa latest senior Emra Michelle Bosse jede English Premier League results and our chewy toja and so everyone saying and come on and so at Arsenal fie our Emirates Stadium match Nottingham Forest ebon come and so went me at Bournemouth Eshemi new Brighton and over be meeting back Crystal Palace and the Sunderland game ne me patwe 0-0 Everton so fie and so Aston Villa patwe 0-0 and so and score like toja Fulham Leeds United ebon Kabak went me at Newcastle Wolverhampton Wanderers ebon Kabak on 20 me at West Ham United game masa West Ham achita for no many kudus pani kwhwe na nya asem ketu announce wie no na Tottenham match West Ham United abom come and so many at Brentford and Chelsea game na ndi 2-2 na Sunday games in so say na ho and so results at Burnley at Nhyiraba Liverpool you never walk alone ko twifa no so ka ba akwa went me at Manchester City and so at United Kofi Taylor mu United masa at the end the year na enye you because mo say Onana nya de na wako Man City players almost half of the team and so our enya engine nyina mu no matimi agina mu aposo e kam yansa Man United antimi anti-way and results and patron na otwe wie ye twam Adjoa and so English Premier League now kopiem standings I say and home common city Liverpool after 4 games on also 12 points 100% record did that first league table so Arsenal dasumi no and on 9 points Tottenham miansa on also 9 points and so on a Bournemouth 4th position then 9 points now kopiem bottom 3 say bibia ko answer sana se sia ne yakone dia o man patron betimi akọ relegation ni say no mon common city Bobo Kwefeno West Ham 3 points after 4 games. Sanson Aston Villa 2 points and a Wolves. Adi I can say Wolverhampton Wanderers on the only points in Bia. And also added that to our 20th position. Chelsea at a 5th position with 8 points. Manchester City 8 points. And I say Chelsea were fit. 8 points. Man City 8th position 6 points and Man United on the double figures na chese omuguso de come in 14th position and okita 4 points and no and some kakre through about na unim say nwumre UEFA Champions League night ntino yente we mra ya ba di Champions League no ho komo
nothing is said there, not just UEFA Champions League and Patro do so. Now, maybe see and I say Arsenal. And so I watch a Bobo Quefen Athletic Club Bilbao. Our Estadio San Mamés, Arsenal caution a Camunua, Atletico Club Bilbao and Timantina PSV Massa and a PS before. Mama dear your boys papa utiemia ebeya ese sa kofi kese mbie mesa nse PSV atenafia ma bobo kwa your friend Royal Union SG ono so atimi akotwa fan so come and sa PSV etimu baako na anwure 7 o'clock me patro games a wodo so todwa Benfica trafie na ono so atene sa frɛ bobo kwa friend Karaba Juventus enso ebetrafie atene sa frɛ Dortmund enso wo ho na Real Madrid big game ne baso oni Olympic Marseille enso ebebo na Tottenham Hotspur enso ne Villarreal me patro game we Ghana for interest price and se more kudus enso ne Thomas Tepete na nwure omo so ekocha yam so a eno ne nkomo kakra no so free UEFA Champions League so e de ba yam free ho na yam fa yani nkyerem World Athletics Championship and patro etodwa enso so Japan Tokyo manima me patro event ni pina enso results aba me ne okase ya 4x400 relay mix no patro man your friend United States America and I say of America me patro omoji gold omona omudi kan ana Netherlands eje bronze ana Belgium and Netherlands je silver rather ana Belgium detailed and they also eje bronze and patro kopiem pole vault men na okay akodana your friend Ahmad Duplantis Obeka se masa se wiase nyina minim obi obetimi ne se akwada we ahuri ade e ka ne se pole vault ono ena enya gold akwada we free Sweden ono ena onya gold unim se ne modern bo ekon kan papa obeka last year Olympics na se me patro akwada we na sa breaking record eno so na ho enei ukopiem Tokyo me patro World Athletic Championship ekoswa 6.3 meters tall ana akwada we nso etimi huri ene ode agi goals Openia ononso ni dindi Emmanuel Carlis ononso enya silver free Greece ononso di 6.0 meters and then onso etimi ade di second on sanso na Openia your friend Curtis Marshall ono free Australia ne onya bronze medal enso 5.95 meters and ononso etimi nya na mpachoko piem ewo mana so 100 meters heater unima baba your friend Melissa Jefferson Woodin ono United States of America kwada me patcho sa baba we or the 10.61 seconds and then otimi edidin kunim tina Clayton ono Jamaican ono so the 10.76 and then ono so the toss me no nya silver medal ababa your friend Julian Alfred ono every St. Lucia and they were better on my name papa St. Lucia on my kitty bia and they cast sports and patcho over right to off now so ababa a friend Julian Alfred abeto manim pam patcho 6 and I said 10.84 and also ADD third position and also the bronze medal now 100 meters hit ha anam patcho pempina ya interest ni pina ewo openina ya friend Oblique Seville ono Jamaican or the 9.77 and then odidi nkunima odinya gold medal na second position no Kishan Thompson ono so Jamaican ame patron 9.82 ono so edinya silver medal na okwa akwawe misi kasa me kamechro kasa pa ni nyina openia your friend no one lies Masa USA new or kasa papa Noah Lai said 9.89 and then ODD third position bronze medal you know a medical pay offer say bibi and will be my young fago promotion 70 na ensina yefria Real Madrid game no ye betimi akomonite bi na 7 p.m. on master se 7 abu ma sha ase e no wo fa medru fie menye bia hwe se me de mi V8 ne ba enti no me ho be ya me fa kufie ne Adjoa na wanhwe ana so odi nti mema na nante na afrefo na mo frɛ no ho na ka kyerɛ mo mo frɛ ka kyerɛ mo sɛ ne mo fa nkyɛ yɛ ntumi amfa sofa mo fa nkyɛ amne e be kasa na ne so na bia ntumi ne obi ankasa ofia he tam na so gibi abɛhwe yɛ so mo ha lai wo man da lai nim DL Power Sports birthday wish bi wo na ka bodetew me bodetew na ka anka mire ye fi bodetew na me wa fa safo bi akasa na mpɛ sɛ muti ansam asɔre nti bodetew na enko okay nti we free Jesse ho ye anua Jesse I say happy first birthday divine Kedin Nana Kwadwo Amidu na watchwa letter and I say birthday wish come pa I say our precious little prince today you turn 1 whole year old and our hearts are overflowing with love and joy
From the moment you arrived, you filled our lives and laughter, wonder and countless sweet memories. May your days always be bright with happiness. From your mommy, Madame Belinda and Uncle Jesse. Enti akwada ya friend divine Kedin Nana Kwadwo Amidu. We if you Uncle Jesse and mame Madame Belinda and sports team ni nyina. Yes, ye jinema we show. Ya onfa na mlana na wofa memfa ngosra kakra so na papa enti ona ya project no fe. Enti osofo iso wasem bi ka muntie na monsoro nko. Me dem yire ba ye me yire no fu yi at say speaker ebs ni ba we sia kama me dem yire ba ye me yire no fu yi at say speaker ebs ni ba we sia kama me tumi ni bi sha akure no ma da ana kora du fo ina na atu abom yo ankora nsia ami ma no se ya me na kwase bi hu ni nyansa se gei me ko wa na nya se na no fo tie ti se me na se ya ni se ankora nsia no kwa na enum a kanya ya e bia me nyina bi me da so num na nanu ma tim ko nya so na nanu da so num na so fo pa ni fo da so yu o ko nya gu o ko num why I thought for this on my job oh ababa na me nya so fo me ya boss me num na me num o take it o mo nya enti go ayi wi animu That's Opeso just said you look for ice kwada so butter bread. Na enkola nsia atwetwe. E na ono apani no oyesofo no ehotire ne nyoma gu fom a onum ahemfo num asofo mpanifo num. Na wo bishop enum na wo dekin de na abe. Na obetwa afafo. Enti Ibra Kwame unum. Eni asema kampese mbisa. Men. Bisa mira do man kan cho. Sikapa when you say experience ni bi pain. Say obi anum wo pain. Same way there. Sorry, mama. Brown come na go beti mi amon emu ayen because. Me na say so be sam man. Me na say so be sam. Boy, Monsaron come Tamas. Monko. Yo, yeah, did you media meji so e de Kwame Effum mini obema. Bismark Adusei. Yeah, that Lumba in super ass. Nyame yado mechina ye besen shi. Monko Tamas. Me wa fa Kwame Effum and things me wa fa secretary Bismark Adusei na to monka say wonom ede akropamaso nsem ebesom ye kasebo no emu in fact adwenkyere bebe na bai na so be ne tedo yetimi kenka mo fa nche ye pa ya me yado bechina ye beje ne abori nyina tew kasebo ne de asi emusemufuo no eye maize mebel antwi esemu edemai nanimu efe pa nanimu dejwa na Kofi Taylor be ma 10 gram o onsuro hwe ede ekopie mu Facebook and afinso YouTube makasebo no wonya bi ehwe ye DJ Zigby echinchim efrene froma edemai makase no mu de hokrogen ede emao Emmanuel osenya kon eboaye ewo kase bodemu akenkafo mienu a ye hwene tensem ebesoma nimre no edi amegye so eye wowofa Nhyiraba Kwadwo Sammy B mene Adjoa Agyei Sikapa yes oswe na DJ Zigby obetia ne se ne awoso na ode to aso free samre kopim se nontu ebebo makase efrene kwaso na DLFM 106.9 Sika. Oh yes. Ehun pa enti we dey yebesere Zigby Vancha seconds. We yan kai bo yebesere mo yam papa dade Lumba. Uba Facebook so ba hu seche bi esome. Sikapa de wamfa ne de na mande. Kofi fami de nto so na Ghana fo ne ho. Na eche ne efe ye papa enti mesere oba fie na bra betobi. Eche no efe pa. Edukun so ha na mu sei. Ene entade ka ho ahum. T-shirt ne so available. Nto uba DLFM ye promise ha na mu sei na. Won sabetimi aka t-shirt no na afi so eche na ye share media ka fefe hyemi ene duku no eche na so me duku no bebo me minim se be ya mo be hu ne say ne te na mmam t-shirt ne ba kon so nhye nka ho na memfa emodewuro ni mamo what you say aha enti open papa t-shirt ene ne nuku na afi ne che ne bia mesrew bra DLFM fia no me say wo ba pe sikapa ewo front desk dodo a wo pe bia won se ba ka ne bo no so de edafom pa de se na nanom nante bra beto de na wo pentima fra homatrofo yi 0579 284-181 0579 284-181 and 0531 356 732 0531 356 732 wo frem penifo a bra na beji mu nchiremu na ntade no bra betobi ne t-shirt ne ene scarf ne nyina ne betode ne ye nyina ye mo ne papa bibia entimi koka de mu nyina se ne ma mu nyina so mu eni tie a ade hye